ya wo suhum nana akon bensua ya wodi kan nana de nsama to dwa chiremu tichiwa kọ ade amagana mabuno no se woma wani enye nsanu nyuma ho yie pa se wani bebre office de pe coach no ne ade sanu nyuma ukura bia wo betumi aye wo benya mfaso so nana futu nsem no Adom TV Kasee etwaso Nana akobensu a wodi kan etwese emabunu eye omanyi edache ne senti se adwuma kura na wonya bi enya a wose wotimi esua ensa no adwuma na odi siesie won ho emadache bi se ekwan bibie ewo man Ghana mu a watimi ede won ho ahyem bi odi sansem wetujo wa bramra hyebedwani ewosuhum oboafo kwadwa asante eso emabunu ahanum 500 asene ema wo mu akade esanso etua won mu anim de ewo nsa no adwuma mu eka se womra emeye nkyerkyere emfama wo mu Mesha obia nkranse emu hu abonfia se wo ye dressmaker ana we or the pamunia enkyere se wuti ewu ana wuti abon na mbomu no we ye doctor kora sabe won so sha atare wontumi mpam atare no tela ena obepam atare na ma na wuti ewu kora na wontumi nsua adepam e se adepam na wo sua no akonta ewom nanu si yepe enemra hyebedwani ewosuhum oboafo kwadwa asante echiremu se mfidi a wodi amamabunu eka youth apprenticeship program a wopa ho ntoma mrebi etirimopo nyina ne se obetimi abo amabunu no na watimi enya nimdie ewo nsa no adwuma eho. Last time we share me when I was accounting to the people, me da sa adwumadi edi tremu say me year apprenticeship program bi na and then phase 2 which is the final phase of it. And that time na microphone ya pen microphone na then esiri da na omdodo ya say free October na ya say the recruit omo abepom somewhere end of December until sanipa 500 is even over 500 but then botono na echere until see area na yetimi yensa somu na ya say 500 aye ba bedi omo ho adwuma ohwa anigi a na e waro na otimu say mrantie no anase maba no omani aso ne krakra na wo mu a enya asa adwumadi mu chefa enso edamra hyebedwani yase se watimi etu sa na mompai de mame kakaka nsa na me de didi na so ene de o so pese me da achi siye nti me da na se patro na metifie me nya adwuma bia na me te se ye boafo apprenticeship program na me fa forms na me fill ye I the pam for ma obi a machine owi a ye kwa adwuma ma sky de be didi de mo ye nyame boane yetimi sua so wi a obesan so ayi afunu fefefe